Nyom miensa Awurade sadia ma ho hia fosi do sofa wona wo sori tiame no ye pii nipa bebre se mekra se oni nkwaje Nyankopon mu na wo Awurade wo ne me ho kyem ani mo onyam ne metri pagyafo me de me ne me sumi frɛ Awurade na oje me so free ne be pokronkron so me kodai na me dai manyane na Awurade kura mi mu Minsro nkrofo mpempem a wabɔ me ho nsraban ahyia yi Awurade sɔre me Nyankopɔn gyeme na wabobɔ matamfo nyinaa abɔgye wabubu abɔnefo se Awurade na nkwagye wɔ no wo man so na ma wo nhyira mmra